Osofo. Pacho bien. Pachane. Morning. Morning, Osofo. Asum dwen kan o. Dwen kan Osofo. Amen. Osofo na ti say. Ami adom na we. Plan ho ye. Ami adom. Pacho friend me Osofo. Mr. friend me Pastor Dr. Bishop Prophet Sam Don Donald aka Passion. Binyami titi e wo Israel. Me na me yedwumadi no krom ha. Osofo enu anwumre. E ba o program ni bi. Mo ofu mu say. Osofo me slow. Enu a ba program ni nyame nipa. Mo hwe ni ma bi kakra. Na me hwe program na Osofo. Ni ma bi mentiase. O pese o kire say. Osofo me slow adifo atrofo bi braba. Na me hwe odwumadie na mentimi ka so ye bia de nanso se wo ye bia wa wonim. Osofo se won sachira wadwen a. Ene sachira wate. Se ni say. Osofo kwanya na wo fa so ye nyame adwuma. Enfri nyame na wo na ho ne firi. Adum na firi wo ni ho. Osofo onum asem kra atre. Bi na so ka che be firi nyame. O firi di pa no pa. Osofo se agufu se boka che me ase. Nyame asem de ye mfa nkɔhye to krom ne yaka. Eno kra ba akopɛ. Se me de o kan me mentiase. E che tie me. Osofo de me kan no. De me kan wa wonim. Utie mi akebe. Da bi de. Osofo me srawo. Asem o ka che mo adwene ho. Osofo ma adwene ho efiri anura. Ku program na ase. Anyenye bia wasori no egu wasori egu Osofo ma sori na mu yi. Nanso kwa nam so Osofo. Nyankopɔ adwuma de se wo ye ne se wan hwɛ yi a. E wo no kuremu a. Nyankopɔ asotwe be ba so. Hwɛ se egu ma no ha. Be ka me ho ne nje aka. Da bi. Dodo afunu mo. Da bi. Me ma ka ho. Ewiase kakra ka ha gina. Ye ma nko anya Osofo. Da bi. Ubetimi ahwɛ wo Osofo nya sa na me ka. Me nko am ntimi nya Osofo. Nanso se wo so be fa to so ye Osofo abra Nyankopɔ so mfrɛ wo de. Ene nka wugya ya. Nyankopɔ na be ye na adwuma. Me ye wo mitu Roma. Na we. Me so ye wo mitu na tadesi. Na afia de. Achi asembe ye nya ten. Timi nua Osofo no. Se wo nam kwan bi so na senye na mehu na me ka. E be ya fa. Me ne onya adwe. Osofo aduma chede na wani biri a emwa. Osofo me srawo. Hwe bibi ye. Adwuma no enye Nyankopɔ adwuma. Wadwene ho yi. Ma dwene ho pa. Ma ba ho mpa ye. Dwene ho ye o. Osofo sachira de wo ka no ho yi. Osofo ma dwene ho sachira wadwen. Anyenye bia dwene ho bio. Osofo me so sachira. Na be ka kire be. Me de majew. Osofo ma asem nyina na se sachira wadwen. Ba ma so na ye wo ya de. Enye nipa no. Ene dwene ho bio. Ye nipa no. Sachira wadwen. Osofo asem ma ka kire no. Se wan hwe yiye no wan sachira wadwen a. Asotwe be ba so no. Ukura be no so ba wiase. Aba wo so awi. Se ama so Nyankopɔ kura me so Nyankopɔ no oni ho no. Bi nyame ja odwene ho ba ba. Eye na sachira wadwen.